Yɛne ewura na ɛyɛ team no. Sɛ owie yɛdwa adaka ogya akyi nyinaa. Nam do ne yɛtu nsuo, yɛtu awie. Yɛde machine ayɛ asi so. Kɔdwuma yɛ bɛ nyinaa yɛ nsuo. Yɛn kɔfa tanka so kɔsa nsuo blɛ yɛn. Yɛ yɛ tu yɛ nsuo. Ah, mese kuro wura na ɛyɛ ade no. Wo na ase wonim ade ɛfɛ kyɛ Otumfoɔ. Ewiase mu hwan na sɛ wonim ade ɛfɛ kyɛ Otumfoɔ? Wɔn na ɛyɛ ade no. Sɛ mmerɛ bi mebɛka wɔ ha sɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ Adako Jachie project no, architectural drawings no ayɛ ready. Na deɛ mede m'ani ahu no, mentumi nka. Na mmom Kɔtɔkɔ supporters ɛba abɔnten a, wɔn bɛsere. Mo ara na mo ma supporters no yɛ curious. Chairman. Mo mu binom, adeɛ a wɔhu yɛ no ɛna ɔbɛka. Oh, okay. Adeɛ a wɔhu yɛ na ɔbɛka. Okay. Adeɛ nti na Kɔtɔkɔ bɛkɔfa two players, foreign players, Sudanese players, aba. Wɔn wie bɔɔl no, mi gyina hɔ bi. They were the two last two players to come and join the bus. Ewie na blogger bɛ blog sɛ wɔn wie no mu su sɛ Kɔtɔkɔ training grounds ɛnyɛ fɛ, wɔn bɛkɔ back. Chairman, and the worst part of the whole thing was, I saw Kotoko supporters sharing it on WhatsApp platform. That is it. They will share it. They will share it. And I was surprised. Sɛ wɔn pa asɛm asɛm hunu wɔn pa yi de wɔn pa ti. Ɛnɛ I was telling a journalist man Kwaku wɔ sɛyi na me ne ne yɛ interview. Ah, Kwaku. After Kwaku me ne ne yɛ interview. Na me ka sɛ Kwaku sɛ Kwaku yi ha bumi bu mu ha yɛ last season yɛn pɛ ne sɛ bi mu. Last season mi sɛ low attendance no bebree na yɛ radio station. Kɔdɛ sɛ one radio station a from 3 years back wɔn hunu ade papa ɔkɔtɔkɔ da. Besi nam no kasa yi. This time round mi bɔ mpaeɛ mi yɛ wie recruitment yɛ wɔ hɔ ma pie osi die so. I'm telling you, me ba ntɔ ɛnyɛ ntɔkwa o. Me ne wo nko, me ne wo nyɛ hwee. Wia so bɛma me chance ma me nso akasa. Wɔbɛtɔn ne maka de mɛka akyerɛ wo. Mɛtwi anim professional way. Menni w'atɛm, menka abufu sɛm bi asɛm bi ɛbɛyɛ abufu. Bɛma mo hu sɛ Asante asase so na wote no. Mesi ɛkɔ Dɔm Ahenkuro a bɔɔl ankorɔ so line na ɛgye goal no. Radio station bɛyɛ tɛn wɔ Dɔm Ahenkuro. Wofi sɛ adeɛ obi tu kɔtena hɔ kaa sɛ bɔɔl no kɔ ankorɔ so line. They not. Adeɛ nkɔ ne Kumasi deɛ, debe nko a. Ɛdebe nko na mo gye firi Asantehene hɔ. Mo nhwɛ ne yie o. Asante ɛkɔ asase so na ɛyɛ dɛ ne ɛteɛ. Mese Cristiano Ronaldo. Asɛm a ɔka na ma Manchester terminating contract na nyɛ sɛ ne ne korɛ o. Oh yeah, na yɛ nokorɛ. It was the hard truth. But ɔmo yɛ ɔmo sɛ, my friend, yɛnyɛ saa de wei wɔ ha. Sɛ nyɛ nokorɛ biara na wobɛka. Go in peace. Especially when you are part of club no. That is it. And you are a big figure. That is it. Wowɔ club no mu a, ɛyɛ obi na ɛkɔ kan yɛ anka ɛnha adwene sɛ Ronaldo. Sɛ Ronaldo, wate aseɛ. Nti wama, I mean, nokorɛ ni kwa sɛ ɛba abɔnten no, aba abɔnten. Saa na ɛteɛ deɛ, ɛsrɛ wo. Buku mfa ne nku, mviara me ho mpae. Kɔ na yɛnyɛ team. This even shows say there are negatives when it comes to the foreign teams. There are negatives. Oh, of but course. Then the professional media guys, someone, they don't dwell on the negatives. And then England player ball in chair player bi wɔ asase so wɔn nso na nya adeɛ. Na afei sɛ ɛyi ɛɛ ɛɛ deɛ ɔbɔ Real Madrid yi ɛɛ ɛɛ Bellingham. Bellingham, yɛn fa players bi sisi hɔ nom. Sanka Bellingham ɔbɔ other country bi, ɔwɔ other country bi a player ɛka $25 million asɛm na nkɛyɛ ka no, but hwɛ sɛ ɔmo asa project ɔmo ho adi ntumi nye bi na wote Asante manfra mɛ fɔm biribi a peace wɔ ha na abɛtena sa atɛrɛ na ɔsa so Asante agyapadeɛ yɛ nti aseɛ saa. Meanwhile, most of you feed on Kɔtɔkɔ ɛnɛ hɔ ahɔ ti ma gye TV no ahɔ nyinaa ɛna ma mu sika ma mu didi beebi ɛna mo beebi sika ma mu didi kɔdara. Some guys a wɔwɔ media no mu a nnɛ because of saa ma hɔ ahɔ gh ne ti no, wɔn ɛnyɛ radio station adwuma bi mu. Saa adwuma no na wɔn yɛ dɛ no, wɔn yɛ ɛnɛ Kɔtɔkɔ new sales. Yeah, of course. And yɛ mɛtena hɔ nti nnɛ me subscribe o, mehwɛ wɔn bebree bebree, mehwɛ wɔn bebree. There's one guy bi a minim deɛ ɔhyɛ n'adwene mu and he's not in the country now. The kind of falsehood a ɔpeddle no ɛnyɛ koraa. Ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ hɛ ɛnɛ mi gyina training grounds na mi nso ti na edu ɛwɔ secretariat a wɔyɛ medicals, but maama wɔn afa ho o. Mi sɛ obi akɔ Kɔtɔkɔ yɛ social media handles no, mo kɔ pick na wɔn fam na abɔnten. I'm telling you, because ba bɛba Kɔtɔkɔ platform so koraa ansa, supported platform so koraa ansa na epia abɔnten ma obi ahunu bi. No way. Tẹ na woyɛ media guy office bɛ bɛfɛ Alex anaa bɛka deɛ menka nkyerɛ wo da. We also need followers on our radio. Yɛsusu yɛ yɛwɔ YouTube ni bi wɔ hɔ na afei YouTube yɛ mɛki sika ma Kɔtɔkɔ yɛ deɛ mpa anaa yɛsu yɛ pɛ. So we are hiding our this yɛ hide news biara. Ɛ o de ɔpa ɔfrɛ player ne manager de ɔbɛka no, wɔntumi mma o details no. Ɛ manager no ɔmma details no da, ɔbɛkeka kan no ano ɔde ama. In fact, let's be professional enough. Menka sɛ negative bi wɔ Kɔtɔkɔ na o bɛka ɛɛ ɛni kwa so, but don't dwell too much on the negatives. Obi wɔn wɔn anadwe sɛ deɛ yɛyɛ no, ah, because there were some media guys a yɛbɔ last season no, they were saying sɛ mo players wɔ deɛ. Wɔn nyɛ Kɔtɔkɔ players o. Me kɔ radio station I wouldn't mention the name. That time na Kɔtɔkɔ awe ne is it seven matches? Atoa so. Atoa so. Wɔsɛ mo mama ne nyie na wei de wɔn nyɛ Kɔtɔkɔ materials. That same person yɛ ma players ni bi kɔɛ no wɔsɛ akyɛ ah, na ɛdɛ na mo yɛ yi. And players na wɔn nyɛ Kɔtɔkɔ ah, materials. Mi sɛ so wo no. Kɔtɔkɔ ama wɔn kɔ a. Yes. Ɛsa yɛ problem. Ɛsa yɛ problem. Ɛna mo sɛ so which is which. Ne kura yɛ nanu wɔn bɔ kakyɛ mi sɛ wɔn nyɛ Kɔtɔkɔ material. Abira na wɔn awe ne seven match on the trot no. Ah, na mo nya, na mo nyae saa. In fact, na menye, ma, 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 masesa m'anim. But wo sɛ wɔahwɛ yɛ bi a de mɛfi ma no no, ɛmmoa because kɔsi ankɔ kɔda nkɔda dɛn ne sɛn. Team no a yɛyɛ no, yɛnyɛ team no ma mediafoɔ no. Kɔtɔkɔ team no, yɛnyɛ ma mediafoɔ no. Te nyɛ deɛ media no pɛ ne yɛbɛka. Sɛ woka deɛ yɛmpɛ a, yɛbɛba abɛka sɛ deɛ woka no yɛmpɛ. Yɛbɛba abɛkyɛ sɛ deɛ woka no yɛmpɛ. This time round, woka deɛ nyɛ because sɛ kuro wura ɛna ɛyɛ team. Sɛ wonim na woka biribi tia obi wɔ team no mu a, yɛbɛ yɛbɛ interpret no differently koraa. Yɛmpɛ saa nneɛma nneɛma no biom. Mommɛmfa obuo ne anidie. Ah, hwɛ Nana Apenkra Kwasi Awuah, hwɛ adwuma so a wabɔ papa yi abɔ ama Asante Kɔtɔkɔ. Ever since papa yi bɛyɛ IMC, wɔnhwɛ n'akyi biom o. Yeah. Yɛne yɛne mpanimfoɔ ayɛ adwuma wɔ Kɔtɔkɔ mu bebrebe o. Papa no deɛ, ɔwɔ different level. Different level altogether. Kɔ adwuma no, ɔyɛ no adwuma no on an interim o. But wɔnhu no saa. Sɛ me meka sɛ me Asante Kɔtɔkɔ no meyɛ supporter but Nana Apenka Kwasi Awuah deɛ Kɔtɔkɔ no ɔyɛ ne wura. Sɛ wate aseɛ? Yeah. Ɔyɛ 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 team ne wura nti no ɛda n'akoma so ɛsene me. Wate aseɛ? Nti sɛ ɔpɛ mu bi ama ɛyɛ adwuma a sɛdeɛ ɔne yɛ bɛkasa no ɔbɛkasa bi kura yɛ ne ne yɛ dɛ yɛbɔ ti pɛn but Me yɛ me deɛ me me.